dwumfo a omutimi de omonsa eye adwuma ene nipa nkura binom adom akyede etimi identifier na ye make say identify etimi ehunu saafo no ebore hunhun saafo no na ye pege omo kakra bia oman no ye betumi aye nsakraye bebre ewo adwuma sem so enti eno no a wo ka no identification no ye be hunu ye be de na ye hu ye be chase afiri hin na ye de akohunu saafo no yo identification no wo hwe senia etia ye hia informations make us information a ye hia nsem binom as I say yeti kasakire ahoro binom yeti nsem fuafua binom ebeboa ma yadwena abaye ho so na saa nsem fuafua na ebe yi binom adi ama yadwena abaye ho so na yeti saa nsem na ye hia se de betua namo a ebetumi abie yadwena ama obi ehunu nia obetumi aye ne nia esese ye right enti nsem fuafua no bi ye de wan hia ne dikan no nsem binom a esese ye hunu paa ne se enwuma sua a ensa no dwuma kakra bi anim bia no eye nada say academic intelligence without skills is slavery usua nwoma sedien na untimi nya hwe wonni bibi potin ya obetimi aya eye nkwaye because yan fa ne say obi asua brofo utimi ka brofo pa enso oni bibi obetimi aye abo ono ankasa ne ho gisa aban ne befa ne se kwakire brofo ansa eye nkwaye ne se nteti ade ma wen untim fanye bibia gisa obi ni be mawo bibia ma ode aya mfaso amaso mawo gisa nipa no a obefa se ye adwuma ma ne one ne mfaso betimi abaso ama no nti ne edikan ewo se yanwuma sua no yehunu asekire yehunu ne ntra ye kire nkran ne nia ye pese omo beye omo sua ne a ye kire no wie a ne a omo de beye se yanya saa botai no ne yesi ye maba sua be sua wie a be ba betena ase se ye ne ye mpa adwuma ma omo na ye nso ye ntim mpa adwuma ma omo de a ene ye se yesesa ade kire a ye kire no information ba ko a me de ema no right ne to so bio o se ese omo makwan na nipa ni gie adusua ho we should let us enjoy learning if we are not enjoying learning no oba Abibiman mu a adusua aye okon na aye te se bonsanjem obitimi wie school wie otimi tete ni books otimi china tare aden aye adesoa adusua ntesa ade a de ba ko pa wo wiase ya adusua se o bora hwehwe bibia wo ye na ase wo ye na ase fe wo ye ayiye na watimi de aba be kire adasaman ama adasaman anya so mfaso ho ani je yesoronko ba ye de nia omode maye no a efe na adusua no aye se gise o chitu tim o ma yire free pe unima de o yire free pe unima de nanso me de na nka me hunu ne se metimi kenkan na fe me sha se me ye bibi na ya twere ne ma agu wo se wo di wetu esu na wo di ya ebe ye sei na ebetima mo anya sei na metimi kenkan na meti ase na metimi de ya ade an a nka me hia de foforo bi ya bio nka ne hia ne se menya bibi ho nimde ye mfa ne se mfanto ho hwe oman Ghana de ani ye ni na de ani ye wo na de ani etumi de ye eti senka britintintin ye sha ase se ye sua ne ye wo ne ye de ye bibi a nka wo hunu se ye yesoronko because ade a efo ukọ oman dwadie mu ade a efo ye raw materials me koko me ton raw manya na hwe na me ton raw efo sene se media ye milo media ye niama binumu a me ton afi na ukoton se me de ye bibi na me ton a ne bo be ye dina sene se mfa ye hwe nti eno so ya ade a esese Abibiman yesua ne to so bio ama adwuma asama ye dene eye nokredie ewo hwan afam ewo timamufo nyina me fa bi adwuma ne ono o ba be ye adwuma no se nokredie ni ye ntemu a adwuma sam ye dene nti obi tenase kasa adwuma ye dene efiri abare efiri ye ya
Every bia o efri ye nyina obia wone de nti nka ense se adwumasem de ye de politics nti botaya ya fa ne se ne ye bobosu ye ba kukom kakra ne ya hwe se nkransaman betimi amma ya bopaja ne ya hye bibia se a obonu se ye betin de nsakra ye ahya se won nkransaman ha no koredie me che no koredie hu hunta se na me tro challenge ma asafo ahoro one me your observation no sorry to say Jehovah Witness omamo omadwena ba omo so ahya ase epuapua omo nkrofo se omo betimi adi nokora ma omo adwuma wura no Jehovah Witness minya mi se bia no ni hu nkomo but me hu no omo afoso a de ntetie bia ma asorofo nse se bi fa wadwuma di nokora na ye meya asora edikan a yen yetimi ehwe se nipa no betimi edi nokore nti omahya se etete nipa asore ba kon so a onso ahye saa na montuo no ase eye gidifo mpanyimfo no hyeda twitwa pa apia nkran kosua adwuma mom kosua wa obesua adwuma wa be yesei o hwe se adwuma bia obekom bia no obobom modena se obedi nokore omani di akiri nti mi trauma asore aka no se eye ya sede se ya sore ma no ye hwe se adwuma oye no nokuredie ebebemu ya anye santete no a enkoso nti nei nkransaman asore nyina ho afiri because asem ayati obi e ba ba hwase asore bia nhwase se wa sore ba eye adwuma ba bia mode nokuredie ho asem oba time to time obekwa adwuma mu akwakohwe ne yekoso ne ye a ode wo suban ne kekan se nipa no hunu se obi monitor ne afesa te se Jehovah fo a makan ya obo hunu se prepare ye beba nti oman a nokuredie nimu no adwumasem ayedene ne etoso biem yesai bre na yesai niama there is nothing like waste yeni ade bia yese asai bobibi din ma mentie na menkyere ode yebetimi de aye ade bia ni ho a condemn there is nothing like waste yanso ye waste dos ye waste kura ba be bury na man abe ya de soa enti man a ni waste dos no niskasem sote na nedwumasem so ese enti ye hyase se ye waste management a ubohunu se ye ntimi mfa employ nipa kura do nkuransama ebetima employ nipa bebre make say waste management a ye kwatete ye cashew aduane ewo mu ni aduane de etugu kwa nti se ye ka se de ye adwuma hwe adwuma pa ye betimi de ayo na nipa dodo a betimi de employ mo cashew ni wura no a etigu ase no aya ade so amaye nanso wadwuma pa ye betimi de aye nti se ye ka se waste management a ya ye bre kra ye waste ye bre ye se ye bre ubi betena ase a nema ben na ye se ye bre wo se de kra de adoso pa oboko na biti wo ono nko ato na osre aden wa akotito okoye se akwa bi ahwe ase na se no si hwe ase nti omo use sa system no de abuse yen omo de etwe ya bre obesere sa me one so the same phone no okona akogogo a the use of cashew ubenya 48 na duawe dia na de ye we niama bebre you will never believe say bamboo utime chechire ne kama utreaty chechire ne kama de ye reinforcement which is iron rod na pamproya kana na ye twade CTV pole wo de sesesia ukọ research mu a niama bi be hawo esan say mprampro no ne strength bi wo ho a higher than iron rod ye category strength no ye wo ma horo bebre na ne strength bi wo ha ne ho anaho odene he compressive strength no so than iron rod no kura mponti na ukọ ba bi a yesi dan a uhun se no na ye de ejina ansa na ye flow no very good but ye timprampro hu amprampro ba ya de so ama obi na fuo mu opese ye twafiri hokora na ne hoto no onya land se ya nhya se ye be gibre asua niama na kwasam se da bia ye be ka se adwuma ni ho yo
Nti ndema wabobo se o sha se no kan ba ko bi se ya ko school te profo ye we na se wuni ni obeti ndo nsa ya kan ma ai se yankwason na wodo ho akoshem eno no yamaimu se obi ewie school na oye na dwen se opese okosua adwuma yebu nipa na bomfia yesere no yesusu se jama onimoma enti na opese osua adwuma na wabosa asem yiso no na ye kan adwuma ho asem yi no ma ye nchekere educate ye ewo saa de ne adwene na eda yetim so obi kosua de a yempo school kura no so obi ko secondary no obi ko technical school and obi ko vocational school stereotype na say nipa ni nim momentia wo ko technical na ko vocational obeka den wo ho ni ameka ne say me wo asem me say if we change our thinking we change our life say yadwena ewo yetimu yesesan yadwena yesesan yabrabo right enti until say ye be sesan yadwene no yabrabo ntimi nsesa enti one ne awukan eyen hyehye bi a mrofo no di gu akwan mu na ye yesuatra nti oto bibi kakra ma ya ye be ya buru sene a ono kra ohwehwe no se nei ye hya ase adwene se no akrachi dwuma kra mfa so bi ama na momu obima o masua dwuma de de mfa so oba na ye de yadwene koso a obohunu nsesan ya ebeba ya adwene ne na ne etoso bio esan se sa skillful work no a ye de ahode ne yensa no ne yema ye no yama omo amu asua nwoma anye kese enti sania obeye na wapagya ne soro ama adwuma na dimu na abewie peye no na brabo a show na brabo ama adadi wo na brabo ne na setene mu no eni ho papa nti ama yenhunu entrepreneurs for no yenhunu omo senia omo brabo esitie mpajo ohu senia esitie no nti yenhunu omo brabo no na de ehihye inside se ekoba se entrepreneurs pa ye tete omo ama omo income ni almost expenditure ni niam a omo ye bia no atimi adadi pa ma public ehuna entrepreneurs ye great ye be den ye santete ya wo kan de adawo mo di ama mansan ya okay ni aye betimi aye ne se ye mfam free school mu se ye tete nipa kese se entrepreneurs na yetimi eboa epeja omo nimdie ma omo se uwura mu an yese oyeni na omo doso wo system no mu a obohunu se entrepreneurs wo bibi pa right ti se Canada Japan no nyina se entrepreneurship ono anadwuma no oye but because of politics nti yenhunu se na oye entrepreneur yeni so oye politician but saafo no despite no ne nkeka ho no nipa no nya koduru mpempenso obi na ye adwena free entrepreneurship no so ya adwena nye se oye entrepreneur yenhwe adwuma wurai a ye 21st so oye entrepreneur in this standard hwan kra na oje salary a obetime de a compare no mbaje what ase nti e wo se ye hyase ebo eto nipa bebre adwene mo ntimi won kra bebre wa me hia me ka yan se ade a mempene ye abaradwuma de nya bi nti ye nyina ye hase se no nya abaradwuma hwehwe se obenye wo adwuma ankra no be hase adwene kwan bofa se obenye adwuma because mmereka kra atwam ye kan se nurse fo akatuaye kohwe akra bi ati ase me pene obi abeto police nti eye cycle esese yes sanipa na dwene ne sania osisusu na dwene efa bibi ho na ye dare na ba nhihye kwan so because okwa abrochi a obi ye doctor opora adwuma no afa ne plumbing tools okwa ye adwuma as a plumber ene na ebio no yensamre ye chikakra me o kasa ye set time no o mayimu o sore ahomache be nonum ana de wona o ya aban adwuma yi hwie be no nwotwe na wo adwuma mu o betena adwuma no mu a ebia nonum na obepon ansa na wakofie ye be kasa no so ye brese ya na ye brese ye bebre ye nkose sa FM no nwotwe a okwe no na oba nonum no work efforts no etise diem pa na okwe for the whole day nti ho na wote no kra no omo ma na ya akwadwero
abrabi so load ye so bi so sene enia esese nka oswa enti wo check ya yen hyehyɛ no enkosi sɛ yebetimi de bere don hwede aye adwuma te sɛ abrochi body don hwede ye na yebetua ka according to bere a waye adwuma yen me ka kyerɛ sɛ yan nkoso omo ye mpanyimfo a yesi beni bedi ye so ben hyehyɛ abede maye no in centuries years no past years no omo kwa omo asesa omo hyehyɛ yen so san hyehyɛ hia ne ekura mu kyerɛ sɛ yempese yekoye nim nti bere sɛ ye no de efiri adwuma mu nti ye wa adwuma fo bebre wo a omo aye akwadworo to the stand sɛ okọ pension wi na baba ya ade so ama no pension sika no nko anso sɛ okọ pension wontimi ya adwuma de bi because okọ dwuru adwuma mu wan what do you ase what was bi kura 3 hours na what wo nye hwe nti adentra omoma ye nhunu sɛ ne services no ebehia na just 2 hours 1 hour 30 minutes nti wo ye wi a na okọ bi kura wo ha ye other work ye hia wa bra nti ye adwuma a ebetimi aboa wa ma o system na ebetimi aye nti adwuma ba ko a omota ye pe ye fire service for we fire service ni ye at least we nyansa no dwuma bi ye nti da wo off no na che say akosa ansa no dwuma so na akwakoye in fact ye yan hyehyɛ bi no sa anka betimi dia improve system no pa yo me nhyehyɛ no abi ne aye betuma ye no abi na obobɔ so ediem biem na osusu sɛ ye ya eno ebetumi aboa ye ama Ghana unemployment na dɔɔso no yebetumi abrɛ ano ase ne yeto so biem as say you accept a responsibility yempa so die Abibiman pass die nti obagi adi sɛ papa bi anyima baba bi ono no ne awo enso o dwane afria so die no hu sɛ akran onhwe no minim nia ebetumi aba sɛ wo ba wawo no wo se menhwe no why mbate wate na metiri ase yesu yempa so die enti ebesi den esi bebre o ebesi den na adwuma ni hɔ a wo nso waage saa sombo no bi ato nso ye nyina pebi di akɔbɔ no we no ne aban we ne nana we no ne ayesi we no ayesi yen de yenim sɛ ye ka ho asodi a ye mpɛ no ɛno ka ho na mmom hunu sɛ ɛyɛ ɔhaw a aba bɛtɔ enti yesi sɛ kwan a wo bɛfa so a wo nso betimi asɔ ɔhaw no ano bi no ɛsɛ ɔfa so because Bible sɛ mo nso amho ne so abia na saa yɛ na ebedi bewie Kristo mmra so die nti yɛmpɛ sɛ yɛso ayɛ ho yɛso ayɛ ho ne so abia yɛkya ne so mu ne yaso a wo haw no ɛsɛ megibi na we so agibi ne yeso agibi nti yɛdi yɛ ne saa de a ɛbɛn sɛ na me kora metima ayɛ wo ye o ne ade ntra mete ho because ɔhaw yɛ nyina yɛbodin ɔhaw yɛ nyina ne yɛsi yɛnsom yɛsom a ɛbɛtimi aboa ɛno nti asodi a yɛmpɛn so ka ho afa ni eto so bio ye wo otamfo bi wo hɔ a ɛsɛ sɛ ye hunu saa tamfo no ɛwɔ adwuma bie mu tamfo ben ya technology ɛno no kyerɛ sɛn technology nkyerɛ abɔde mu hwehwɛmu nkankɔ bra ye nyini ɛwɔ abade asuahunu mu no na ade a ɛsɛ sɛ nka nipa aduonu no yɛ no afa nipa baako ne yɛ ebekọ so aye saa nti yen yamfa ye ho adwena ehunu se nti se te saa de ade ani ese ye na ye dwendwene na ye dwendwena ye betena ase ya beduru bibi no ye ndi be nse begu ye davini fam na mom ye ne enhyehyɛ no ekɔ ɔkɔ na eso ye no na ekɔ a ebetumi aboa ma ye nimdie no akwani mu am ye ehunu ne yesese ye Ghana Post this is ye modi post office anka nhyehyɛ nso bɛn no ɔmo wɔ opportunities bebree Ghana Post ngom bɛhyɛ ase krom ayɛ ɛde niama akɔ ka bia firi baabi ba ɔde amanade ba fa kɔ post office okwa na ɔmo ahwɛ address na ɔmo de abrawo delivery wo wɔ hɔ a wafrɛ aduane wo punya aduane afrɛ ye post office for na ye deliver ma na nka wa change system no ba ɔmo tena ase sɛ letter be mposu nko asem ebegu gise wo twene na wo improve system no wanya ne saa de a ebegu afi yenso ye ni self confidence ye build self confidence say ahotoso na awrehemu awo mu no ye benkyerɛkyerɛ ye nti ye ni na enso so ewu a
wasɛm yɛ mɔbɔs ne bia sɛ wa wo bɛgye wo ho adi sɛ adeɛ wei metimi ayɛ sɛ wote hɔ na wantumi anyɛ bibia palekra sɛ adeɛ pɔten bi a wonhunu sɛ wo watumi ayɛ na wobɛtumi ayɛ aboa nipa asetena okra ayerɛ ho sɛ woyɛ bibia okra na ne gye sɛn na yɛsi build sa self confidence no self confidence no hyɛ aseɛ pɛ bibi yɔ oyɛ a ɛsɛ a mama no nhaw oyɛ anasɛ one day bon say na ayiye pe bibi fasiwe ni so sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ de boa nipa asetena oyɔ na go through a wobon sɛ na okra akanya no hina betuma yɛ mmɔ sɛ sia ma me nkyerɛ wade bi sɛ yɛ pɛ sɛ yɛ build self confidence na ma FM station nya nhyehyɛ na yɛntu ho na mon sɛ nkransaman yɛ bɛyɛ system bi wa obetimi de won sa yade bia krikyirade bia no ye bra ne yenhwe ne ye yade pa obon say yenya sa ade we continuously by 5 years you see changes amanfo honhom be kenya won wanhunu coverage type wanhunu binum ye neama but coverage ne twam no that's the end amanfo honhom be kenya won nipa no yade a esombo na ye kama ne nyina ya ba sponsor na ya ye ni more ya bona mana ye more productivity no akọ higher na ya pe distributors na omoton na oye school ni a na e dey sponsor no woni school mu a obuhu se ne honhom sore na etukọ nyankopon chen kopani amafofo a obetima ye de aboa ne man but bikura wa ye bibi ya de nka bronyini nya opa nka ode obekwa brochi yan obehwe nipa a wo kan wo ye panyini yese bronyi mom ne nya ode no beko na ya de ye ntumi mo bia we de pa de wo sa brochi pa o won sa word ya it is a great insult e ya attended die won say me ko kire me ba bi say kube makube no nka omum pili okokoro ho kama na wa pili wa twitwa nketen na wa hata na ya yam na aye ne powder na ya chichire so nti sabre yakube bi ni wan wo de nsuo sigya so na ehura na anu aburonya na afi wo de agum wo kan mu a wo benya ne senten pepepe that same kube no a na ye enjoy ne sata mu kube no so e de pa manfo pe o ka chire bi a nka mrofo pa ne anka we de nka on be ye ne simple kra me no de o ka sa temi a e insult wa di ho atem na wa di mi so atem nti abrofo de adwene ne da wom tim ne eda ne tim ne se oye ne ese ni eyiye and that's the difference between we the blacks and the whites mbaje what is it nti we nyina okay fa wo de ne si na me misa me question ba ko afi ade ba ko a research nhwehwemu abode mu nhwehwemu ade a yenye ne na ye so a ene go ko tech nhwehwemu ahoro amaye no amapake eguo se book krata nyame amo na gya hye no and that is the end students a omo ye san nhwehwemu ko hwe se omo ti abonten omo pe adwuma ye so san nhwehwemu a edimu na etuhwa na esesa nipa asetena ho asa na mekan yentumi nye that nhwehwemu no ye nhwehwemu anka ebehunu se yen gold ye bisa se gold kura de na omo de ye ne da bia omo twea ova ye nhwehwemu a esere kwa mrofo ntimi nja gold peda gold nyankopon ye ne seche we se ye de ye niam bebre nti wo nipadua mu gold wom nti communication will never take place when there is no gold tetefo no omunim asa na omunim pa nti omo ye bosoma na ono de sikakokwa ahyem se na be ya bosom no betekasa nti mobile phone gold wom all these electronic gadgets nyina gold wom nti won se ye nya nhwehwemu nhwe ne ye wo no ne ye betimi de aye nti ya dwene ye se ye ntimi nya hwe and if you think you cannot do anything sit down you can't it is true you can't but how can so betimi aye bibia you can do wonderful things Abibiman dwumade ena waso eguso e wade a chien bia dwumade so ha ye SOMPA 90.7 FM Nkoranza e wo bona puye mantam sa dwumade ba wakwan mu ya wada bia e wade a chien bia eso ye dwen Abibiman ho niema Abibiman ye betimi aye ema ya setena